Pay no ye Badwam so kase me mo ache na mo akwa aba na me na se ensem no edo de obetie bi ene se empenifo edi community health nurses no animu ne kire mu ebe anka ban empesi kapotini bi mfampata nurse fo wo mu konim ewo mepe sanse adwuma wo gina wona so ye ni gidigidi no ano ode mpa sanso na edum je adwuma ko no wo mo ensoso ede nsem ahodo atudwa tu omanfofo se yekwadi buronya kwan yafa so ye niam wo fie no ye nkura mu eye na wo konfinfin mantem so adum je adwuma ko no atufo sebe anka road signs o nam kwan so niam ye de hye kwan ne nso no ahyenkafo nyina eni so na enkwanhia so ente na nkokọ obome kwan free break kan ho asem Adom kase yeso no sese mfidie gu so ya wonom eye makwan na ye kama we ne nsem wahodo bi nam de so mo se Badwam so kase DSTV channel 280 Go TV channel 119 Facebook ne Adom TV extra ushia me ya frame anoche wa ba ajwa se wa finsem ne nchemo no me de twaso Community Health Nurses Association of Ghana mpanimfo edi animo no wo mo de adehwede to Ghana ban ne aso ye hwapom de ho nsem so enim se wosrada ebe ya nko mpesi kabutini bi oho na wonfa emma apomudi adwuma yefo ya wonom ewo mepe ene bia ya hodo a sa akosombo dam ya wonom ebie ye no eyiri afa wo mo na no kyerese de nurse fo ne wo mo ye apomudi mu adwuma no wogina wona so anopa awia na dwoye a wo mo ehwe omanfo no ewo se aban de se sika mo na hye wo mo ene ede mu ahunu fasode a wo adwuma no a wo ye ne mprimprin so Internally, a special Ghana Health Service and the Ministry of Health. Omu who say ye ni hwa, committee nurses ni hwa, omu ni ho. Into omumra no mbehwe na yesu ye nkoso nya ni jeni ahokeka enti me mfamoa oman Ghana na adwuma no nkoso. Yes. Sesia na yaba ye hu ne a akoso yi. Ye ni ombedi nkita ho omone ma ayira. As association ye be chiro through our district to the national na yede akokyere mpanifo se eniema ahwere omunie omo emra meso omumu community nurses nso a womu ewo mantama hodo a ho eka adwa mu bi nso ede aseda PSA ma ompanifo se eba ya wadwene won ho ma beko won moa we no sade won ha kakra wo ho no so eto won anim National Executives Abesrai, Community Health Nurse Association. Oma Babesrai, Oma Babesha situation. Omni call round. Ebesha near AC war, Mepecrom Hanumuse. Na Oma Baye moi, the Niama Abre. In fact, Yeniaji Bebre, Amaya and Suya who say, Ebusia, ye dim. It's Yeniaji Niama Modia braining now. Oma brain yema bi to say rice, ensure, oil, drinks, tomatoes. Yenia so yema na omode abane bebre na yenia agen so. Yemko atifi mantem no emu. Na kwa atifi mantem ni mu ampanimfo eda adum je adwumako no ano no de afutuo ama wo mo wo ho nyina se ekwane ofaso no aduane kwane okwa afoma wodi wodwuma bi ne niema ahodo bi a wo ye kofa gya hyehye ba no obi anhwe no wonchede ho mfiri ho no kyeremu a wo so menkro ye di nkan wa fi mu no eja maako wo ha ene adu okronkro na esa aka ba akopɛ na adu 200 ewo ye atifi mantem no emu na ni nyina mu wo se afi etwa mu no kora no na ya ha no ne aduosia miense na se 263 afi mu ne nyina ena we de bo so menkro di nkan first 3 quarters no okay ka bo mu ana se omonya 199 no no wo kyerese wo sra danke beka omonko a enka afi mu ne nyina no nka gyahye bi nsi wo atifi mantem mu nti oguso ade afutuo ne nkyerɛkyerɛ emo manfo Constant public education has led to a drastic reduction in fire outbreaks in the northern region. For the first 3 quarters of 2023, that is from January to October, the region recorded a total of 199 fire outbreaks, with an estimated cost of damage amounting to 11,000 plus Ghana cedis. As against 263 fire outbreaks with an estimated cost of damage of 3,355,864.2 Ghana cedis. The same period last year, indicating that we have reduced the absolute figures, the number of fire outbreaks, by 64. Opinion no eneda fire safety department ano enim se womo MP fire certificate bi se na ebeboa amaja hyehye akofom. Tisa anoma ye tu nene se. Yes, I said we want fire certificates. I said we are training. I said, what you know, and your ma would be born who by a judge shall see a better choice.
any smoke alarms. Nastete Obinya eye mobile electoral area no assembly member yo mobile no e woni go prampra mensi no emo and wode adesrede eto wo mo ye assembly members nyina ni musese di brete sa mawo se gina mpotemu no anan mu a wosrada sa ban no mo amfiri soro ho maye wankaswa fomu de nkakra betumi aye na ma omanfo ehye wase ne ho han wo mo no fa ne megu akwan mu na ye mo sanso na wasre omanfo ekoto aba ne nyina se breso na okoto aba yi assembly member hwehunu se de wo no wo ani suade huru betumi aboa sa mpotemu ho no ne onu nipa Jonas tete Obinyen se djuma bi wo ho a enna ese ka bom ne yaye go se osu betwen aban na onu be ye kwama wa enye gana man nyina kwani na sei etino ene me ma dwi se ese misisi kwan no se ne be ya mikrofo ana se omo amotumi use roadway de kwa afenya ni dodwa ometumi anya access go se cast ni na ss onti na ene me say ye adwuma we we need support bia me anga sa misika na me de ye aso me nyina me kan se me pa obi achew edu abato mremu a obi avotuma me ovotuma me just 4 years me can say ye votuma me for 8 years just 4 years edu ho me ye assessment no bia mbehwe say adwuma na me se me ye no me ya na me nye se manya adent ye be vote me out and wachi komafo bia wo mo honom enso so ni adom kase ye cheye say do mo kwantempo no tibia isifa etie. Looking at the community at large and the kind of development that we are looking for and the kind of population that we have in Mobole here, I don't think our sitting assembly members have the capacity to manage the community. Chief Compounder, Cabinet, new incoming assemblyman a day. Well, he diesel is 300. What you chika? What a head grab okay, pushing eligible. Go pram na yemesenenko adanse boase sika krom sabe ya bronya breya ye komui kan kwanhia no bebrase na asase betukura e wo sampotemo ho enti oboase DVL no woni Anglo Gold Shanti afi pose dwumako nifa yehwe kwanso jojo wonsem eso MTTD e na afa dwumako a ya pa wo mamu kra se wonhwe kwanso jonjo e ho ensem eso ye Road Safety Authority no womo aboabo hyenkafo ne akwantufo no aye nkyerkyere sonko amomo kyere se eye nkwanhia ne bi wo hono ma ya na enipa su wabre na wo ka hyen no wo ye unnecessary overtaking anase bia wo ye ne mabi wo kwanso ka ho bi ene ma nkwanhia ba sa ne ma ne nyina no wonhwentwe wo mfiri ho na bronyan ye ni nasomdue ye botae ye pese accident no ano brase ye ntimi nkase ye twa so krakra bat o say ye timi hu nsuso ye wum say abrase pa compared to the previous years admiti na dwumadi ye de ahwehwe so so ani say ye pese o driver ni obeko aba asumdue na akwantufo enso akọ aba asumdue na busia na ye nyina ye hu ye ho a na chese enije eni edihia afe foforo no. Social Development and Gender Superintendent Emma Anglo Gold Ashanti Mavis Nanaya Chi enso editor Adom News in Central for him say every January bosume eba September afiwei akwanhia womo recorde ye ewo ho no 31 nipa womo eto anananom ewon seedo enu ntino nkyerɛkyerɛ a womo de ama ahyemkafo ade a ebesi akwanhia enwo kwan abra womo eba bedi bronyan so ebeba so ne say ye driver for ombenya entity ye ewo ahoban bo ensem hu ewo akwan so de toso mienu eye akwansi di anasa akwanhia ye nya no kwan so no yesusu say eye entity ye de ma wo mu esobete efisa wutwa wani hwe eye record a ye wo boase a afimu ebesi January to September eye nipa aduasa baako na wahwe won ka every eye akwanhia sem hu ewo boase tie gidi entity bete saa ewo yi so na mabambo sem so ama yese eji nkwa na beka safety yankwanti a driver for obuasi nya so beje so si yakase so na yedi tuja so kokko obome he na ifa openama ya woto so miensa eboabo adomo ano sanse obome kwan no na etan kora ya wo mu atitetetem sebe ya akwani abade hu nsem bejina brane na kan kwanhia so anu abrase wo mpotem wona wabra ye na madom kase so editu janwa betodwa se ne emfidie gusu gidigidi ya kwan yi wo moye ya mane bofo kro no ano abo nsem no ano awotwe ne kakrani ampa ye hu se aban asema oni ye kan fa MCE so kan no abom ye nokre
wɔn mo aba kwan so a wɔn mo yɛ kwan na ama yɛn ti ne yɛhu ne sɛ bɔhyɛ MC Price MC ɛhyɛ yɛn no abam pɛpɛɛpɛ Adom FM fo nso a yɛne ɔmo di dwuma yi efiri day one yɛne wɔn a yɛba kwan so a ne yɛsiesie yɛne wɔn a na wɔn hyɛ bɔ sɛ wɔn bɛbɔ ho dawuro ampa nso dawuro no yɛhu sɛ kɔ akyiri na sɛ adwumayɛfo aba kwan so a wɔn yie ɛkyerɛ sɛ ampa wɔn nso so adwuma no wɔn yie ne yie ɛno akyi na nam ahemfo bi ɛreto Ghana mampanyin na Danko Akufo Addo anim sɛ bɔhyɛ a wɔhyɛ ɔmanfoɔ sɛ obesiesie kwan na ansana na mamu atwa mu no wɔni so sɛ bɛyɛ ɔmanfoɔ nso ɛho bɛyɛ nhae wɔ mo. But message His Excellency Nana Addo Danko Akufo Addo ɔhyɛ yɛbɔ ka sɛ ɔbɛstart asphalt from Hotel Junction saa bɛsen akɔ mprai so ti bɔhyɛ ɔhyɛ do wɔn yɛ man ba bɔhyɛ ɔhyɛ deɛ yɛnim sɛ obedi so ti ɛbɛsɛ ni sɛ ne term bɛ ɛnde ne deɛ na asphalt ɔhyɛ no wayama benifo bibiara ɔboaye ama adwuma ekosom e de asedama ho yenyae a nka aye te se de yefa atibie ekɔ aye no asphalt no yenyane saa epe Yemfree Obame Yenko Institution of Engineering and Technology Trinity say IET na sa ngumasua bia yi wo mabo mo homoden abo adesuafo ahenu ene edu watch 288 wo mo atenaye atenase na we ni engineers na wabo wo mo atenase no se wo mbota ye nyina nso be mo ntete ye sefata se wo kwa abonte hono mo a emfididwuma ho nimudie na afa abefo ntente afidie so nimudie no wo mo ebenya titira de ma IET Henry Kwadwo Boateng din some say tuja induction ma we are almost practice it out bebre or almost food almost practice but only say yenya and licensing it once on my journey engineering fraternity no na is ye be more entity for a new ways engineering no emerge we have to upgrade their knowledge and some more I'm about ya job to say engineers no so ye hwese omunde ye ne omanam to bi ombetu no aye anamo papa ede impunto eba nipa brabom IET and University of Cape Coast assign Memorandum of Understanding MOU sene beboa ama adesua etumpon ewo suku pomo eno nsusu no Dean Emma Suku no Sustainable Engineering Professor Robert Sapon ene Adom News Central for ene twetwe ho nkomo I am Memorandum of Understanding won say bebre ebi ne se yebema akwanya ma IET aba University of Cape Coast omo de engineers aba na omo beboa enchechira ye de tre students no in engineering no omo so de omo nim de aba beboa enti enkutahudi a yeso ye ne che ho bebre enti ama ye achechirefo binom kokra no ene che ho se omo be join IET enti ene a ye sa induction ceremony make us achechirefo miensa ene de on ho abedom IET Central Juma no abasobode ahodo pi ewo memu baako ene se wompotemu a wo aye adwuma no na no hemfo ne mpanifo ho behunu mfaso wo so na wada wase ya mane boni kwasi dwamena okwapoye mantem fa baabi a wono ne gina ya namu ensem ahodo ekoso ho nyina wo twere bre ye ne yakan na atwe aban no adwene akoso ene santi na efa opena man ya wotoso miensa eye obome hene na ba kwasi dwamena baso ne adwuma pa a wo ye ne mpotemu bia wo ye kambo wasemu a eda na komaso bia e ko a sesi abanti no piama ye bibi so a e ko to si a ye ni aboa no o ka ho asema ye nti pani dwamra asida e de de mawo ye se babua ko wo boa ye pesua su bebre ye nsuo nsemu enye ya bia to chima bia ya bo amani awu jeje ya koso bompa ya ma o se adwuma no promotion beba sika soso beba na hoden soso aba ya menka o wai eno achi akwasi dwamna eda obome hene ene mpanifo ase ehye won bose adwuma a wahyase no bekoso a aye sebeya kwa ene epoye mantemu befa ne ntoma pa efra ene mpani se de di kan no me dia sedama nyankopon de tosumi no me dia sedama nana ifa opina ma otosumino miensa ene nimpeni said yomaye
meda wo mase nyankopɔn nhyira wo na yɛhyɛ bɔ sɛ yɛn so ibegyina mu ne ayɛ adwuma de aboa Ghana man kwawuman ne bɔmeman nyina adwuma no emu bi ani monyamo a ɛna kwasi dwam na nya ne so na megina na bedwam so kase am de so wono pay no medini nyina si na ye fia dansi boja ye yebehwe na adwuma de no fa aka nyina toatoa so nti do bonkrata ne online portal so nsem no etoa so wuhia me a ɛyɛ frɛ me anochewa ba